Hiob ti 12. Na Hiob gyee so sɛ. Ampa ara sɛ mo ne ɔman, na muwu a, nyansa bewu. Me nso, mewɔ akoma sɛ mo. Me deɛ, merentɔ mu mo anim. Na hwan na onnim nneɛma a ɛte sɛɛ yi? Deɛ ne yɔnko sere no ne me, deɛ osu frɛɛ Onyankopɔn na ɔgyee no soɔ. Ɔsere ɔtreneeni a odi mu no. Deɛ ɔte hɔ dwoodwoo no tirim deɛ, animtiabuo na ɛfata amanehunu, ɛne deɛ wɔasiesie ama wɔn a wɔn nan watiri. Amimfoɔ ntomadan si hɔ dwoodwoo, na wɔn a wɔhuru Nyankopɔn boɔ te hɔ komm, wɔn a wɔkura wɔn nyame wɔ wɔn nsa mu no. Na yei deɛ, bisa mmoae, na wɔnkyerɛ wo, ne ɔsoro nnomaa nso, na wɔnka nkyerɛ wo. Anaasɛ gyene asase hwɛ, na ɛnkyerɛ wo, na ɛpo mu mpataa nka nkyerɛ wo. Hwan na ɔrenhu yei nyinaa mu, sɛ Awurade nsa na ɛyɔɔ yei? Ne nsam na ɔteasefoɔ biara kra wɔ, ne adasamma nyinaa ahonhom. Ɛnyɛ aso na ɛsɔ nsɛm hwɛ, na dodom nso ka aduane hwɛ. Nkɔkoraa mu na nyansa wɔ, na onyinkyerɛ ma nhunumu. Ɔno nkyɛn na nyansa ne mmaninneɛ wɔ. Ɔno na afotuo ne nhunumu wɔ no. Hwɛ, oburi, na ɔrento. Ɔto nnipa mu, na ɔremmue. Hwɛ, osianka nsuo ma no we, nanso ogyaa mu ma no butu asase. Ɔno nkyɛn na ahoɔden ne nyansa wɔ. Deɛ ɔdaadaa no ne ɔdaadaafoɔ nyinaa yɛ ne dea. Ɔpa apamfoɔ ho de wɔn kɔ, na ɔma atemmufoɔ dane nkwaseafoɔ. Ɔsane ahemfo nkyehoma, na ɔde nhoma kyekyere wɔn asene. Ɔpa anyansafoɔ ho de wɔn kɔ, na wɔde wɔn a wɔatim no hwe fam. Ɔma anotefoɔ gyae kasa, na ɔgye mpanimfoɔ nimdeɛ. Ɔde animtiabuo gu mmapɔmma so, na ohodwo nnɔmmarima abɔsoɔ mu. Oyi adeɛ kronkron adi firi sum mu, na ɔde sum kabii firi ba hann mu. Ɔma aman dɔɔso, na ɔsɛe wɔn. Ɔtrɛ amanaman mu, na wotu wɔn kɔ. Ɔgye asase so aman mu atitire akoma, na ɔma wokyini asase fo a ɔkwan nni hɔ so. Ɔkeka sum a hann nni hɔ mu, na ɔma wokyini sɛ nsaboni.